Amayoko nim ne yanko no kokroko Amayoko NPP mu na emu mpanimfo de kwata aba bonte kyerɛ sɛ Aowin abato mpasua ne so no aba wɔn moto de yi mpanimfo ebedi Amayoko n'anim hɔ no me ho akohia sɛ wɔn mo san ɛto ne foforo yi mpanimfo no ebiem na nna mabunu ne bi kyerɛ sɛ mpanimfo ne pa o de onye wadwen so ɔba beto aba wɔ sɛ de ɔbɛkyerɛ wɔn mo mɛma asɛm no ɛbɛyɛ wɔn NPP Amayoko na chitai fa wo mu ewo Aowin abato empeswa so akasa we bufo so se wo mpene ma wonto abafoforo ewo mu empeswa no eso na we nyina no efiamanebo a National Executive Council no erebetu dwa wo mu etwe se na mo sensem bi epie wabato na ase no ntino anka mo sanso de abato foforo behyehyɛ so ewo ho no se de nkebe ya ye betumi atoyie na abramanebo kan wo mu nsa no Amayoko mpanyimfo no bi de court nhye eto abato yi eso na so ma hwe ho no se anya de se nhye no ebeye adwuma won sansem yi ho enti na wo ma hye National Executive say womagina to a wo mu etu no anka be yanka wo mu ntwensensan anya saade asumdwe enya de se bi ebeba Aowin mpeswa no eso ora Elvis with afford Benin ene ye Premtobre NPP Amayoko no dom frefo e wo mpeswa no eso nsem bi Adom Kasee enimni obi ofi oya bema ozi Aowin ha so be ye elections amaya be ya ma police fo and security officers dina ate say the judge ato abano so obi ye bema ozi Aowin ha so be ye elections ya dey sound warning and caution to be ready so person oba na ya ready say ya de be shia no ye kan no say yesre empanifo animanimu ya general secretary on track rata onyina so track rata am yente say Aowin elections no say na court ka no ya suspend until further notice eno achi Amayoko na chitai fo ni bi dinkra e ma mpanyimfo ya wo mu Amayoko ni mu se sika nkomode hye abato foforo yi mu no ebe ya won fa sa sika ne nyina ma wo mu na won fa nkoye wo mu adwuma ono so ate ye mpe basabasa ye bia ye ha ye mpe basabasa ye e mo so mo de basabasa ye beba dia ene na ya me no kasa ye na bana ye ba beto no ye ni abre ye de mpe se beto abani bio ye sansa ye pepepe ye nti na ye kasa mpanifo amutie ye no muntie ya sopem sika na ye de ba ye election bio mu ye ni adwuma ye mo fa me ne fa mpe basabasa bia ewo mamwa migina ma yi masase de ache party e si da wo so ato party a me carry ye do party ndi an carry ye ko ya nim se na be 2024